Na nya me nkwa na me wa ha se mo hu me fefefe sei a na me wo odifo kese the warrior prophet and the warrior prophet Gideon Oforiesi edu farmer kese no a osaye ohene mua king of teacher mountain koso ohene papa bi na meneno na wa ha enti ye nsai mre no ye bowra ye nkomo twetwe ne so warrior prophet ene dey be ma wo akwaba eba dwumedie no eso yo abusia me de ne wo ejoso oba hima ado hweme na apombo ko de yevu ne na bof TV ewo YouTube na subscribe na ho na behunu Sumsum nsem na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hweme the warrior prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya hweme wache frɛ wunwa no nwa mfrɛ bi se the warrior prophet wa pie e taifa bokina obrempon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti montwem yehu a enhyira stay blessed yo abusia me de ne warrior prophet Gideon Oforiesi edu ado hweme ewo warrior prophet TV ewo YouTube na subscribe na ho na behunu Sumsum nsem na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hweme the warrior prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya hweme wache frɛ wunwa no nwa mfrɛ bi se the warrior prophet wa pie e taifa bokina obrempon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti montwem yehu a enhyira stay blessed yo abusia me de ne warrior prophet Gideon Oforiesi edu ado hweme ewo warrior prophet TV ewo YouTube na subscribe na ho na behunu Sumsum nsem na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hweme the warrior prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya hweme wache frɛ wunwa no nwa mfrɛ bi se the warrior prophet wa pie e taifa bokina obrempon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti montwem yehu a enhyira stay blessed yo abusia me de ne warrior prophet Gideon Oforiesi edu ado hweme ewo warrior prophet TV ewo YouTube na subscribe na ho na behunu Sumsum nsem Odofo afa na wo hwe ya ha e warrior prophet TV ejumedie a weni guso eye Sumsum nsem meka Sumsum nsem na wagye so se ewiase ne enda hokwa se na medi kan kaye no ye bebo ewrem ene ye behwe ye hyebre mu ye bekasafa ye hyebre ene nkrabia mu se na wote ase fa ene mene the warrior prophet Gideon Oforiesi edu ene eti edwemu a ye de Sumsum nsem ebebre wo nimdie ne adoma nyankopon de adom no obeboa ye ama yete ye ho ase yie se ye ka hyebre ne enkrabia ye nsai mre no nana enkoso hene Oforiesi edu e wa ha sei nana pacho memo akwa aba ejoso oba hima yo ene ye kasafa hyebre ene enkrabia mu amanfo ehwe wo Facebook ebi so ehwe ye e wo TikTok eti pacho se wo hwe o Facebook na wo TikTok account nso be call warrior badani 1 eho so ye wo live e wo hodomo ya me hwe mu nyina odifo pacho ene ye kasafa hyebre ene nkrabia ho na dano na echinyedie mu ye se hyebre ne nkrabia ense e yampa na ya hyebre ne nkrabia ense yot yasiem ye wo o hyebre na ye wo enkrabia o hyebre ne ya ade a ya hyew ese beye e wasase so okay ena nkrabia ne ye de wo kra wo doma nkoma de obo wo ne se wo ba beye nti enya ade ba ko nti ye wo hyebre ne wo ne wo enkrabia nti se ni mienu no bia ne de obenya afri mu untimi nya ade ba ko se bia me hyebre ne se me ba wiase me beye nya metwuma me nkrabia no so betima ya de different ntimi nkoya ade ba ko na wadi a wo ba be kra ene ye wadi a ya hyew sei enu ntini esi nyame ne ye hyebre sisafo hyebre sisafo eye obi hyew ade a eye kete ya hyew ende okoso ba fon kra enu ana enti no mo ba ye wo a na obeto akayidafo no a eni I read for na entege wurege for na en omutimi ye den e sori etiaw no ma sesa won krabia no hyebre
Because o say shebre no ya show ese brabeye na wo koso ba form a eno a na wo beye no na how say obi nsu beti be free abonten na wa ba be say sa shebre because e ya de ya de ama we di eni moja na enya akwala bia ye wo na de nti akwala amoamoa ne nsa no okita ne nkara bia ne shebre okay eni ti wa amoamoa ne nsa no enti wo di agoro na wo jeja wo ba ma wo bi obesesa ne nkara bia sesa ne shebre akwala na woni mhwe no so ndo oni mhwe o obi timi je shebre nesa eno die obi betimi age so ni ba ko no wotumi boni owani a obetimi age o shebre asa age on krabia na ye ni bi nso wo hono mo a Nyankopon edo no odo sonku bi a ne shebre no wotache kra enye yi wa won say ye won krofo bi wo hono mo e bi ti say Jeremia say awo so wo ye moja to dane na ye mo no ye won krofo bi wa wo try so be yom bi nyam e be strike yo enye yi eti hwenfo sa na ya omo wa won say ye wo Yesu Kristo ne na Herod peneku no because of an instrument ye say edomani so the osun takrache enti na bri nyina say wo akwala na kwala na ye nimonyamfo protect no okay one protect na wo fie be yi be say one protect na wabusuafo baba be da ye to akola bi wa da ye to ni din da na yesesa ne nkrabia ada ye to akola ne din eye din na de man na na say edin e won sinsan so okay enipa beba se ye so ebi wa wani obeda ne akola ne shebre e na wo wu a no mama ankrofo abi dware wo mo ma no ba tan bi wo no mo a wotimi gya ne ba ma wo bia at ebi tai eno de mu bo sa akola ne benyi no na akola na ebre onti ase the reason why akola na ebre wo gya na ma wo bia se no wo bu a wa wo ba na wo dware no no asa akola ne adwade nsuo na wo adwade gupan no asa hwehwe ma akola ne no akwala no husuo no hwehwe ma ne no eno so nya nsusu anso bone wa akwala so bone e wa akwala ne so enyo bia no betima be dware oba okay na wo akwala ye de ne hyedem ansa ne yi na pie chese nyo bia kwa na wasa o ma ne be hwe akwala na bia no wasa o ma ne be hwe wo ba ma bi enipa nye enkwala no omu susu sana nyam ade bia wo di firi soro ba ye na wo ne ho okay enu nti ne akwala akwala na pampamu ye den ehome onipa bia ekwan da wo ho okay onipa bia ekwan da wo ho ekwan na da ho na da utirim enti obi bia spirit ewure ni mu no owura no fa ni tirim okay enu nti ne se wo akwala na pampamu ehome no musi ekuro na da akwala ni tinti na ekwan eda ne ho enti obi bia na obi di ne nsa beto so se wo bompa ye ma wo no ho kwan ebie receive eniema na onipa ko no eyeden ekagu abrabo so enti so onipa ko no wonye papa ho na eniema na enye papa no beba wakwan okay odifo pacho ka sembi se wo akwala enjane mobi akeke na protect no beti wei baby amesum nyame ana minim how do I protect akwala no from the start one say ye wo enubna ayese taame yewu ene bese kokko okay bese pa eni nkonua haban no yetase ne banyansafo enti se wo akwala na wo mpese obi besori yeti akwala na jambese kokko anytime you ne fatade akwala na pampam ne spiritual don wasiri no obi etinya access to akwala okay warrior prophet me pacho say me shebre no obi age from nsem na me amehwa say na ne me ekona na mo say me hyase no na ye ka say bia wo be ye continue wo ye nipa defo but enema obi timi ehunu wo say wo ye odefo na so no tro motro so obetimi hunu sister wo say sister wo kitani monyam na so bia bia ne reject it means no obi tempa obi okay we say one prophet me bisa say say na obesifa protect wo ho no na me na mehu say ya je me de free me nsem no empa yenko antimi ana yeah one say eniema ne bi wo ho no ma ye wo de empa ye etimi ye ene eniema ne bi wo no ma empa ye eni akwankire ne timi break ne ntemo ma okay you know they make catch you play because it's obayifo ne beje ya obayifo no ye bibi okoto ocho bi mfo fra we spirit no shim no chechere ye yes akwan gidia enuma enka ho no enye dwuma enuma ne bi ne de enuma bi ni se watete ahaban we waposa no de adware abayifo mo community omo ye enuma omo di gidie ni nnuma ye den eka ho because wo gidie se me koto bebi mfo na me koto abaduaba se me frɛ maami bakra ahyem na me kyekere me bona asendua ma wonye yie da
Na warrior prophet me so me ko to nre yi ne sa ne ma ne mbo bi be ya enya abosum ne ma Dabi wo se ye ni dua na ba no na ye mfa na haha ne nsa yare ye enti se metoto e bi aboa ne we ni bi na obaifo bi adane na me so be dane enya abosum ya dabi so yes se Pharaoh de ne poma na to man dane wo Moses so de ne poma na to man dane wo ahaban wa ne boy obosom mo bibia nyame ne bo ahaban wo se ye ni dua na ba no ye yare ye nipa dia be yare ye nipa dia tamfo be sori etia yen enti ese ye di nubena ene hama eye ye ho adwuma na ne matimi dane ma yen aye da bia meka nyame wo bo ade no obo ne ma nyina wie ye no wo de ne ma hyehye tumi bi nsa yesi a nipa bia wo hye bofo nsa okay your guardian angel yes and your guardian angel wo hye bofo nsa wo guardian angel na bofo fufuro bi wo ho yesensa enti days bia ne bofo ye dwuma enti sunsun akuaku obi anya dwuma nyame abofo mpempem no obi anya dwuma a wo ye den wo ye enti obi bia wo hye sunsun bi nsa eno tro so wa hye na bofo amayen se won kura yen wo ne nsem na ye nan ya mpemabo ye busua be ma ye nan ya pemabo enafofo be ma ho nan ya pemabo ye sehwe nyame de animonyam dom a wo bonefo no be sori etiaw enti wo nkwala ne ye animonyamfo ageban wo nkwala ne ho na obi anse nkwala na ama okay by protecting them with direction enya mpaibon ko a mpaibon ka ho na kwankyere so ka ho na eni atimi ayadwuma. Okay. Warrior prophet me pacho say na obi timi ji obi hyebre. Me timi ji obi hyebre e de ma obi. E bia mani bre obi na majama me ba. Me ji obi hyebre de ama obi. Eno de ye easy. Nipa amanfo bebre ni na mu wiase amanfo hyebre na ma won madi yi. Okay. Ene ye wo bayifo bi wo honom a. Obi akotena ne nche no wani monya hotime gima ne ma. No wo akotena ne nche no wo bre. Tisa akwale ya onu onim se ya ji obi hyebra ma na odidi ye na me so ma behu me ho ano se ya je me hyebra ma so masi ma ye mpai bone akonche aye edeniam agu akwa mu me je ma de baka nipa no osan bofom baka na osan bofom oji wa de baka nipa no osan bofom because wani monyam na odidim won Jacob ji ni nwia iso inhira oji ni pani osan ji ni inhira enti ani monyam wo ho ye je udi agoro obi beji wani monyam wudi agoro ade ye ode obi beji oji susu bi yi. Okay ye mu bebre ya nhada antete ye wo Kristo sum mu na ye nim se ye pade wo ho a e be ye kona na ho ne akoma alam ho ne akoye we se me ko ho kohwehwe me hyebre mu na oboa me na eniom ekoye ma me amenya nsunsuanso wo benya nsunsuanso so ya wa boa me amaniom ekoye ko bosom so koye ade a oman ade na chiwade. So yes, and obosuma de no and last for long. Ye pa wom. So yes, oko bosum ho koji ade a and last wo bosum chewa do di kan che hotel no ama 0 no ama 0 no da obeyi 1 na free ho no abara bo nyina ye 0. Nche se wa boa wo no cry esu ayi wo ho no banyame mu de emra bi ani nyame wo ma wade a nka manfo ebeba me aboa wo ma wo nka nyame biem. So yes, nyamo ma wa de no de amount. Ta no ye na de. Okay. Na idedi kan o ka se edin bi wo ho kra o de to akwala e ma ne di. E na ye mu bi nsu wo ho no mo a edin e de ato ye ne ye nyi ye ne ye se asesa. Ya bosum din. Edin bi wo no e ye bayidin. E na agofo na moma obi wa ode ne be kwa koto obi ni ne ba ne ye onibako ne ye kwaku a ne ba ne ye kwa me o se ye mfre nibako ni kwaku. Obi a wo ne kredin obia woni kredi enti awofuna ya mosesa mo mane kredi no e affect nkwala do obi won ma wa wontafo wo de pani na akoye kakra no de kakra na akoye pani nsunsuaso ho. Okay nyame enim nyansa e no ma ba akoye den e ba dakoro e no ma ba akoye den e ba dakoro. Enti no eni won kwan se wosesa wo kra ne din da bia ye wo joda e mayemfra ama mayemfra adwoa eno ne ye wo kra na wo dawu mu no edin enti se wo se sunsun nipa bi ye wo bi ade ama wo bisa se ne kra din the same because when you nipa ne kra din anka ho a ade na wo ye no enya dwuma. Okay enti kra din de e very important. Na okay obi nso wo ho no mo e bi o hwe yen obeka si o na me asesa me din mate kra da bia me ma me aka che me da but bibia ye okay ma me say nipa no da chi bi no ebeko so akwatia na bibia ye okay ma na e bia ro wo sika na so ni awale eku na bo ne se da dwonso gbo akoko
So yes, yeah. But and some say na ka wu niema hye sumase enya de asunu nyina na isika kokko amanfo ewo sika na so wo mo bre wo dem no odifo say me bisa say wo kokonfo ho na akohwehwe wo hyebre ma wa mama te ase say wonya sunsun so na me ko osofo so ho a because say na nyina akonfo ni bi hye coat ejina sorry dem say me nim na makodi pay ho say won boa me because your osofo a say nipa no nyankopon behwa amana say me hyebre na na ya obetimi ahwa amana say to ano do ho koy say me nim o so your osofo na makono ho say me de ho so your papa na your papa no eni be mu ahunu niema to amfrew wa no koy so yes si nyame te ho eni agi iso nhyira sa eni yesaji ni panin sa enti se wa nkora ho ammo ho so ankeka ho nyame o te sa hwehwe o odo se wo hwe na wo hwe obi wa hwe na o hwe wo da sa na nyame o yeden o tie enti no wo ho no mo a tutu anam esiye so yes wo ko baby a bo ho mpaye ansa na obetu anam na wa yeden otu anam okay yaje warrior prophet me pacho me da senyame o sure bebre say yaje obi ehyebre anane nkrabia ya say no na nipa yi ewo nkwala ba asase so a it take effect wo so take effect because na ehyebre be no de wo nkwala no enkrabia be no de wo wa kasa wo sunsun ko ponye sunsun papa eje sunsun kata baso na enne sunsun kata ebaso enu nti na wo poli ya no abbo wa jedi wo se ajein wo kai wa jesunsun enti the moment a wo ma me hyebre ne nye papa no wo to so e ma no yes wo koto wo we wo wo anoma ba fan wia ne ba to so wia ma no ba ji wo bi tata enti so ma me hyebre nya esane nkwala no but warrior me ka say obi ekita ne hyebre we no dey ba asase so but in the spiritual realm so no o ma me krakata o so kakra o papa krakata o so kakra because we no have intercourse o mo do ba bias nti enu nti na ya na situation na ya ebusua bi wo mo no e generate fa omo nyina so na physical realm scope o wo diabetes e bi say wo family member bi wo diabetes wo busua ni mu ana sa na tie nti sanso so o ya le tweda akọ hospital bi say wo family member bi wo tweda na o mu bisa abusua ni history enti abusua bi wo ye form intege wurege wo mo prapra bola so ne ma bafie enti fie wo no ade papa de obi anje ntum ebi ye bon 1 ebi ye bon 3 ebi ye bon 5 be ma de obenya mane no ne wadew but se wo de ka we so pa de na lie on fan chef yes ebi wa ye busua ni bi enkrabia a wo mo karaye titimrim no mo ye saa ne ye man titimrim ne saa honhom ne benyen ento bitimi konsuom wo se ye wo sika enti monyi asue ji ye sika no ne ma ye eba okay no so no enti bi da ne nsunsanso eto nkola ne so ene obehunu obi ne atete no atete nanim ne de moto ahyehyehyehyem ne atete ne kokoso ne de moto ahyehyehyehyem woni bosom tumi anyapam wonam wono no ahonhom di wachi ya tete me de ne wala hyehyem ye koje wa bosom ma ye ko baabi ne ye koje wo ade ne beda ne nsunsanso akoatia because bosom ye tumi bia se wo yi won sa ne waka okay nti se makobosom wa ma na boa me na makohunu odiifo bi ama na hu san ne mawe no ogye me a still ade na mekoje won e wo se mekoye bibi ma na odiifo no se wo ogye wa enye hiri baba ma korokoto ma selele o e sunsum ade because o ko boso o ko ye sunsum ade enti ese de sunsum dwuma na de pia na ma wo nti se osofo a wonye odiifo na ontimi emfa ne mawo se se ontimi mboa sunsum ne ma ma because ne ma ne bi wo no ma wo bayifo no wa nkasa keke o practice bibi ne de ye odifo ebi obi hweye ono onim se yaje ne hyebra na we ede ne de ne ma ben sa na eba wo so ebe ma wo se yaje wo hyebra aniema bi ani wo ebe koso ama ade papa bi ani wo a wo de wonsa so ma be yie ba bia bedru bia ne a rejected wankasa wonnim se nyame obi a wote wo inna god ne ka kire se a wo yodefo na so na wonam ho na wo bre wow ade bi kita wo no ba bia bedru bia wani mbegu ase ade ntia because no o hyebe na wo de bobra na wo hi won kra bia na wo ba so wo ba be kra abaye adwuma na wo hi eni ho biom
Entaya na ye shebre ene ye nkarabia e wo ye nsem. Ye shebre ne nkabra ne bi nsem. Enti no ensa we no ye frɛ ye ho nsem. Nsem ye shebre ne ye nkarabia e wo ye nsem. Enti no obi a wo ye palm reader no ohunu wo nsem a wonim di odi wachi. Wonim da wo de be ware. Wonim emadodo a wo be wo. Wonim da adwuma a wo be ye ne ade nyina. Nyame wa fa bibia nsie yen. Ye manu se do koto TV ya manu ahye kire no. Saa so no enipa no ye ho nsem egu ye nsem. Okay, warrior prophet palm readers ni bi wo ho a o hia wo kwam ubehu na akwakora bi wo hia wo oso yo fa nsabra na ma me coins na me hwe wo nsem na me nka wenchew saa nkrofo no bebre ya bayifo ni bebre fofo ya boso. I don't pese me bisa. Short yate. Because into bi wo hono a se wa ma wani anna ho no kotetre wo nsam na ade ye wo nsam no se Queen Elizabeth Davia wa she groups because ade ekita ma me no peso be impacha ma obia mo na wo chi obu a wo nye wo koyase ni asala na wo chia no bia no bitime de wo nsato ne nsam. Okay, because wo nsa ne ko wa no to bi wo no a wo kita bayi tumi wanya wo se ni pankrabia obi betimi achia wo na de nyame de ama no agye afiri wonsam. Okay, warrior prophet so obi wo honso a yetimi bo ne bias o obedi yi akodu empempen so sei na se honom no yaje me hyebre bia for 30 years na medi yi wa brabo mu a na after 30 years na mehu se yaje me hyebre na empire ni akwonche bi betimi ama medi yi na so aso na nitimi isu Sumsum no ya dano intesi ya dano back. Even though time na pa ho se asase so medi ya back. Nti edane dia metumi ya eno bi wo honom a wo hyebre ne se ebi at the age of 20 to 40 ena obi yie free 40 e kono unye yie. Yeah. Se nipa no se ye lock wo sa time na etese ye bie wontem. Enti se nipa no ye bie wontem na ne me ye yie ama akora bi. Okay. Because no extra time na wo ye den wo mu. Wow. Odifo me pacho hyebre no so obitimi ba asase so ne adom na niam bebre owonyom to adom achede ebia ohu ade owo ani so kakra owe na obitemte so obeje a obitimi gimi nyina na ba ko pe na obitimi agi ni nyina ma wabrabo aye mobo udi agoro obitimi agi ade ekita wo nyina ma wabrabo aye ti se lutukios udi agoro abrabo na ye ebo no enda hokosa obe ne nipa bebere ne nam wiase agigigi amanfo nhira na omode bobra enti wudi agoro enu nti na bre na bre nyina me ka choche bo ho ban yo penubina ehahama owoso adoto na nkasa odi dare no di abo ho ban owu akwala ya mbese ne fatare akwala na pampam no baby what close to the spiritual door no bi no betima bia ye ne bibi da wo fe ne kra na enko. Okay, eni wo kwan se wo ye nipa obi frɛ wo kra akɔ wo kra